Abusiafo mama kwa abade mo ba nyansapo kasa mfuni so nyansapo na waje say sanu ba dwemba ekwan so aha eye asuonwunu ewo asante mantema sa wo hwese de mrantie maba nananom mpanyimfo adehye enitin ewetwuru kente ennamu African wear num kaftan nom ne namu a ese ni nyina eye nana achina kwajan a wono tosu enum ewo asante mantema ekure friends asuonwunu ono ene ne finhia aduonu enum ena yehye ho fa enunti enam so am abepie wo hwa ese afe apem ahankono aduokono enkono numu ena obedi ade se asuonwunu hene ewa asante mantema enunti finhia aduonu num pepepe ena aba beboso a ene wonne ba hema ono so bedi ade finhia aduanan enum ni afe apem ahankono aduoso enkono numu ena oba panyin so ba ya obedi ade ewo asuonwunu na yese ne ba obetana na so pepepe a obeto no wakonya no so ene enya asemketo obo na chidom ama nana achina kwaja nnuama otoso enum odi ni mfinhia aduonu enum no nimfonyinie se de asi ahyehye no na aye fefefe enya asemketo ewa ha be maba no ono ena wayi ni tia wo be hyase na dwumadi no no waba ase fefefe sore nana afade na ene akono enye nwanwa se ohini bia na otimi fa no ho wa asante mantema no unhu asante husuo no bi ewo ne ntoma anani kenta ifira no odi firi na boti firi ne soro na abamono sika kokko ne bubomu ne komu pemprane meguo na bakon na bache ena afi ne nsa eno esonso bi hyehyɛ so na kura ne fobia ena entoma na nkasa yenye ntoma ne die yehu fufuo wom abamono ewom tuntum efe kokko ni nyina edi ahyemfiri ewom a afi nanana efo ne hyen na edeni akyi mu sabe sorry apakan fefefefefefe na mfinhia aduonu enum yi waforo atenemu a yedi ni etu monten so na yedi na akọ bebi adwabo no ankasa eba so amenne nana achina kwajan a wotoso enum asuonwunu hene waba na wabedi ni ntwi ewo no ma ayefe yie aya akono sanse edom ni nyina agitwi agitrada nananom ahemfo wabinom a wono ebo busua ene wo mo kuo ba kumu ono mo aye yonko ono mo yinuanom wo mo nyina etu abom yunu a wo mo de odo ebebo odomu ama eneni finhia aduonum enum wati adini yipa Abja ti said ye meka no santen no ena ya ton ten ya de be ene abusia se mbepie mu asuonwuna na chese mbepie mu ewukuru bi aso keke ne yankasa makonta nkrum maranata sofu panyini papa Collins aha ena ono nso ofri enti ne hene prekope ena odi ni mfinhia aduonu enum a ene nyansapo yabo anabe pia bomode subscribe na share na like na fo adwenkyere fato ase efa emai sede nananom bato santre na ai nananom di kai edi animu na wo mato santre fefefefefefe afei ena apakanso afo no so asoa ohene kwajan a wo mode no ba dwabonase asuonwunu ewa abakwasem asuonwunu obi ka asuonwunu obi kire ye ka kura asuonwunu a enye nne asem ifitititititititi denchira ene sante ekunu mu ebaye no na asuonwunu ewo hodada nananom efidenchira won mu eba bepie mu ewa asante mantem ha no edua ye fense santa ase ena won mu ekotenaye abro mbeto se santa no ho na won mu abre na enwunu wase no se de yentra santa yi ase na ye nhome eho no won tenaye a chichiri kuro kakra enei ye fense santa ase enti santa ase kura ehu ewa asante mantem kumase no ehye ohene kwajan nase me kire asuonwunu ase a enye asemetoa
Enua atena kwajan nana no woto so num wasu nti na migu so ana me dia abakwasem ne kakra de toto wa hawo se nyansapo de ya ban de ya ba ebebo modin ne awura nana no ne ne omodi nkomo no ma kire ni yie pa ama akọ we eniani na me tete no wa ha no enti ohene na na eyi nkeche kakra brantwene no kagum ene ade a ye de ne ebe wonu free Santa Cronase no probi ye friend sectione ehon so wonu ekotena ho na enumu no na Santehene otumfo osentutu a odi kanye wono ekekera Sante esai denkyira so kon eboro denkyira etwen denkyira se ema denkyira achi ewo nkomye no ede kuroyi a ye friend se asuo nwubrepre yi ede ma nananom a wono kotena Santa ase efiri wo kotwene se wono mra na satem no eyepo ne ntia anya no na eyepo a ahaywa se de enim se tete no wo mukọ no eno amu na no wono nam na wono betena ha tendin se sa wohwe a omne manso nkwantanom ebohye ewo honom denkyirafo no so ba na wo nam manso ene ne mpatem ho na eba eno nti Asante nyansem akuma pemapem beba no se de no musi hye kon se dame no enne ma opunso tumfo se tutu a odi kan ema yenua no mfiri twene se wono metena ha sei na wono mu gwo pepo na sesa na se denkyirafo nde wo mafafa ne ba wo behu wo mo enti wono beye aso a wono betena eye asuo nyina ha na de yekoba ayeni abra na nananom efiri twene ase na ahadwo wono ba no benam ha no omkotu asuo bi eda oba asuo nyina usane se wo kofom saa bepo na ya sesa na eda engakra nana eko bebi a yebu dwa no de ko se yesane a ye ko park no so a enye aseketwa se de na me kana bepo na ya asisuo bi da ho obrani ade no wo mkoto sensuo ni bi na ensuo no na nyinu ene ne dese mi siti ntino esuo die enyinu eno nti se nka ahwemu a na nka eye esuo enyinu na se de da bia ye ka no abrofo no ene kasaworo faso nti ena aye esuo enyinu ene ye so pa ye di ene ss nyinanum ene ne namu ni ade a ye hwe de ekoso akakra meto so de na netu atene yede ne ko nkakra awko benum suye de ne ebedu enti se de na meka no nanka eye asuo enyu ti se nka ba ye Asante twi se de esi etwere no mu dia enke ye u o we o sana nka wo se ye na aye asuo nyu nenso enne no abrofo no ba ye no ese nananom to da ya na mebo omo so bo ye nhwe ha ma omo sesa impro ne di ese mi krom jaache ene oso pa je ne di kai atwi ya twede nsu je ye mfa nya hwiru enti enne no asuo nyu na koye ESSUO tese udwene ho a wonte ase enti nanano no ni kuro no ene asuo nyu no enti oho ene omo ye no asuo di ye nyu no ye betena ene omo tena ha opemso de mom se ene omo nya so mfa ma Asanteman na se denkyafo ne ba wono ma beyi opemso asutiri ekokwan papa de omo befa so ne aboro wo mo ene omo de betena ha kyekiri kuri ya ene ayekesi ene nti se wo de wani kyire mu ahafoa kuro ba ko ho no ma eno nso ehye asuo nyinase de ma Asante eye kakraka da bia ye kan ebinom nte ase no no eko no ye kwa ne eko ne ye borowa na wo se ye fawo na wo behye yase eno nti mire bi atwamu no na Asante hye denkyirase ena afi ye boro wo mo ena denkyira behye yase abrofo no ba ye no no ena ye kosan asomdwe apamo ema denkyira 14 wo mo a ene denkyira enka Asante na nka se de medical aka no na Asante hye denkyirase
emre bi a atwamu den kyera be hye asante ase emre bi atwamu den so enne no wo mo de wo mo se de enso ye de ehu enti asuo nwunu kro ewo ahafo ehyenase twene ehyenase santase ehyenase a ni nyina eye nana kwagyan ni nkuru Wasuma sante sompa. Wasuma si onyuma sompa. Kwa nya kwa nketwa ade onunum ena fom na moni yo. Moni adwuma. Moni som. Moni nepa. Wa ba ma mu. Wa ba ma. Pia. Pia. Udi wanam. Chidom mabuano amamfia de runum nie watime wode wodi mu na betumi aye dia bofo betuma bona bana ye watime wodi that is the minister and that's what one am you here na wodi aba that is minister as a member na that's what I must say the ministers, the MCs, the DCs.
omuka ho bi na so abamu panimfo no ebusia sa wohwe amanso kwanta ene asunyinu ebofipam omubɔhye na yewra bi kusi na nkasa ntimi ama omanhene na otu ebofo se omra se de asante ka no wotwe ankodwa ne momako enti ne bofo ene neyi oba na wobesi na namu ababua mani nua mfinhia aduonu enum no aye fefefe ewo hono a yehu se afei ena wohene so ba na afan ho se oba besi omanhena namu ampa enti enye nwanwa se de na nanso asi afan ho atutu atatai ewie ena wodu a wabechia ne nua kama sa wohwe ha na kwagyan one ne ba hema eneti wo no sa wohwe oba hema ya oba hema odikan ya oyi otumfo osei tutu odikan ne yire a ye ka etuo ahodo ewo manhia eno ne tupanyini eno nti sabia proto sa tuo no ye mfa ni agro ewo manhia wono na abedue mu a wabetena akonya so a one ne ba edu mfiti asie no obo enipa ena wa wudi hene ewo no so emra esemu no ofa Abraham edeni ye oba preko pe a wo kire se obedan wani monyamadi ewoni mu manipa nyina nso ehunu obefa Abraham abusua eye wodi apreko pe unyame wonhihye yemu oko Egypt kodi nkwasomu na wodi basai mu oden na Moses so eyi wuma afri nkwasomu oma enam no benya ahoto no wosere wose ewo musa unyame na wodi hene ewo nipa nyina so de nenso nkabeya yi wonwa mu baako nenka wo meye ohene na wo muhunu die wani tua na wobetimi ene won adi nkomo nenso unyame ni nyina mu no munyi wo totwene efiriso munim se wobekasa afa nipa ni mu na wode wakwankyere bema se nipa na obeyi no na wonso de akwankyere no ama wo ma wo pene so wo suma Samuel se wonko fa wo hene so de wonfa ni hene ema Israel man no wani so no ebra na oye adepa emre ko nanim no wo hyirehira ayemfo no bebre wo behira David wo behira Solomon David ahini ye wo fe so wani enti wo hye ne bose na sinimu ena obeyini ohene a na hini entwam de biara da eno ne wo ba Jesus Christ ya oba wiase nanso wanya ise obama enipa asi wanan ewo wiase no wode nhihye ye pa niama nana achina kwajan niama otoso enum emre semu no ofre no ye mfie aduonu enum nie wode sunsuma hoden eman wode nyansa ohia ededomo no ena wode enipadom a yabusua twa no hyiaye na wonam sankrofo nyina so ebo ne chudamu a emfie aduonu num nie wadi ne dwuma amana so wani na wo se de ye betekire no wasase suo no na ya tekire no suru nti edwaba yabo asofo ewo mu aban panimfo ahemfo enuanom ye maamenom ye papanom nkuma ewo mu nyina ebeboa wo mai na tenentene won na wakasakasa ede nkoso ebebere wo manfo na be me nyagidie ewo wo nyame ye didie kan ye bia nka beboa ya ntini anka efa ye ura Jesus Christ so ono ye urade no no ti ase de hene Uma ye nyina ye nka se amen said ye nim no e se dwumadi ase anananom mfa otwedi amfoni agro sanse wo mo di otwedi amfodi empaibo na yehwegu ye no e de se dwumadi na ase afeidie na e wo se wo mo abo no aba na ade se awowo kuroma ene wo mo ka ho no eba na ye na kwagyan ye otoso enum one ne hima won matena se dada yi won ba no mbema no akwa aba de ma ne tiri kwane ade meri ka ka ji se
oba ahemei oyotumfo yere preko pe eno nti o se tutu abebiu wono nso bedi ne mfinhia aduonu enum na me yadom abosoro ya ye besi ofurisuo ni kotoni ma ni mu no ampa ye bedwa e wa santema ntema ene na yere na ti yi preko pe amamere mu no saa na tie wono ye abebiu ena wono nso eye abebiu ena o masa be ka si ani a wono bebo ama santema itia konkan abakwasem kiremu a na ne yiri etu a me kan wasemi okomenhia na oye ne yere de nanso no sa de boni kunu ho ban ana oyo kodurufo ne edemfo e wa santema ntema no ma enye asepetwa tisebia kusebia kroto opemzo nsi ne fom na wonfani ni agro wa santema ntema yewra enkawie kuma ohene ena wode nenimunyam abeteche maremfi se okan se wonu nyina wo mu ekuo ba akumu na woko kontre kuo no mu a ye nana kwagyan otosom yensa meche kontre kuo a bantema hene afọ amankwatia a wono otosom nsia wono ene woda no wono etosom yensa ewo mu a ese onye ni pakatoa ewo ekonomo enti nananom aba omu nyina ade omo nmunyam ebeta owura kwagyan echi anya aseptoa encha na ebi so a nananom echiacha e ma ne tiri mu
Ejabusha nananom fe no matoto santina wono eguso a wono ebechia wono nua nananom ya do mo ye mane ye fe kama ba kunya wo mu nyina na enya sawre wo hina wo be se de osi afa no ho ne nwuntuma ne fe na buti ne nim teja kama enya ne ntese ni nua pekopa enna fom tie ne obetani ni achi ama ni fisia adununum no ora wei eye ye na na trede hene no wone to ase hene ena wono akabu ma wono be trede hene ena ne ntoma no no nwuntuma kente ahusuo kokko yellow num abamono ene sika kokko no ne ade ne nemu no ena to ase ena ne de no nso tuntum eni fufu edi ahemfre ewu mu no memma kentra won fe kama wo nso ate asi foma wono ebeta wono nua echi ama ene dwumadi na ayefe ewo ho no ewo ho wei eye kwahoma no kwahoma hene ayewra amponsa kwawo eno no yewra amponsa kwawo omu nyina fe na omuba na wono maba bechia owura kwagyan ene nehima otumfo yire prekope na afi dwumadi no sɛ de nyina yi no ahyase obechia ni nua sɛ de na me ka no no enya asem ketwa na nanwentwa na efe na efra wo mu se nso aya obeka se da fom emu oduru papa enna fom kra odi kai ona edi kan a wabechia ni nua se de na me ka elko na wakopɛ da bia tena to ase hene ɛna ono nso aduru no so a ono nso ababechia yewra kwagyan ɛne otumfo yere prekopɛ ɛwɔ hodoma enya asɛmta ne dwumadi na ayɛfɛ pa eduru dwumadi ati se ya ɛna hu kenta wodo ananom fa bububum tututu gugu so ɛde mpempra ne ma gugu wo mu a na ɔhun sɛ ampa asante wo bi ɛka asante ɛwo bi ɛkyira ɛnyɛ asɛmto akora eti eguso abra nananom guso na won mo cha ha nyansapo kasamfim ni bomoden na subscribe na share na like na fo adwonche ato ase fana no esuo nyunu asante mantem ena eda so a we eye trede hene ena yehuse wono so aba waba bechia kama wo mu nyina do ebe bodum na o maye amana yefe eno trede hene so ache wi a wada ne ho a amamre mu no oba eja ho abechia ura tinedwam a woye amponsa akwa nso no kwa nwoma ira amponsa akwa wono nso ena wotutu ne die egu so amponsa akwa wonso kente no enso edam efe papa edinkra ahyenso die bi ene ayo ura egugugum kama ewo ho afei ena akwamu ba no dani se ade se ni tete da bia se ye ka konteni akom tinya wanwa se de kontre fekuo ni mu baako wodi ni mfinhia aduonu enum na akom fekuo ba no dani ono so ayiriti asona de se konkron enu nti se wo hwe yewura asafo boache achemfo agemai bonsu amsa santema info ko na ndindo so pa se ohwe be me ya ne ho fe yi pa enfie no kwa ni mu nso da bia no otisi fom sei no fa ne ntoma papa bi na wo bona botin de na gugu no nsa ene ade a ho se you ohene ena ebe akom fekuo no one opanyini me ka kire wa na che se oye osahene onye ni paketwa ewa asante emantem hanu yewura achemfo agemai bonsu Idino edo so pa mugusu a misu ase da committee nyanya ni nyina hyehye kama se de wo se hye no se ora chiame poma na aboa kwakwa de bi na esiso no ekire de bia ofura oba ofuru dudrom asona busua sebe yen ya de ba ko e ka de ye ho saka anwene se asona ni sebe kronto ne ho nya fempo ni letiko ade se obi anim ememme wom ne ho akono wonum ho feyi emare fi se yede hye anase ye panyini ene odwani kiremu ewo epuema ntem a chebi eman hene emare fi se asona busua no ofen so edimu tintiman a enya asebetoa emare fi se edwoso eka ho eni nti wo ma me bobudi nyina no eye ahemfo a wonum ewo ye asona adehye oyene be na ebe kire a abrafo se bibia kire wa
Wahene bɛn ɛna ɛba etradu ɛpi asafo a asonafo ni nyina no wɔn mo fa preko pɛ ɛnene no asafo bo akye kura no sɛ mɛka yi a ɛmso otumfo wɔ fa no no ɛno nso bibi saa ɛwɔ hɔ no mu a ɛnyɛ asɛm keto a wonyi nipa keto a ɛwɔ asante mantema no yewra akyemfo agyeman bonsu asafo hene no ono eno no serious de ofa no kwa da bia nanim sedie enu ti da bia no nanim fefefe sedie hu no e wa ha no ono ne ho kani ne baaye ono ne ho kani ne baaye ampa wa kire se bia ku sabie kroto ni reba ontimi nya na chiri obaba bodo na chido ya nananom na atase wei eye bontiefuo mu hene esase bontiefuo enye asepetwa iramponsa kwawo nwoma eno no ena wono nso tiwe so hwem a na se bia ya bredie eye fekuo no ena wono mo etete ehonoma enye asepetwa kontre fekuo asem ena meke tinkarie kumanom ohene eno so ewa hanom bi wono nyina atrafa ako a wono mo edi anichie ene odo ebodom to asehene enso etiwo bi wono mrahye bedwani a wo mpesua yi so wono so bai to asehene ena wono so etiwo bi a eze kontrefeku no ene wono mo edi odo ebebo odomu ema no ayefe eye akono papa ewa no yewra akyemfo asafo agyeman bonsu eno no ene wa betanse no obrani ya wode ne ba ye nso geni patwa wo so wayi pa uhunu wo menhia wo ne asafo ho no mo ahimfi ho no ma una na ayemahye wo so wa bite na yie papa enye asempetwa asuna de se konkron asafo bo akye no enye asempetwa afei na se de nyina ye nim no wa ba bechia yewra kwagyan akwagye ne na konwa atena so ti na nanom nso ani die ni abrase mu e wo so bono ba no be mana kwa ba sabepe na mo hu se ekoso ewa ha wei eye kwagyan chiame na mo hu se waba wabema akwa ba eno
Ana lawyer ata so de na bo ade aba ana afi eja ko gudu akoti ni ase ono so mama bantu ba ko issue ana mod se on the man ana atira ko nya so man so na hoho e wo ebe live da agudu no ma obi se de ya na na mo hemfo ase no yesra mo momla mo ni sabe ya na na mo be hu kakra na mo wa chiripi amana na mo mo ye afre mo amu use phone any enter pictures no na na asheda afa cameraman was a woman to my son e ma ye eti mo nyina mo video e be ya ka mo ko pocket the side one mo ma ye na empanyofo a e wo ye chi ya no sabe ya o mu su be hu de ye mo fra no e ye no bi no yesre wasi ahafo no ni ye na ye pa ya be mu su na se ma ye ne a wo be mu amade o mu osoro se mu jina o mani mo bra na se ye ti bi ano o be mu na mo ma ahafo no so e wu no de e po so no e ra ma se ba bobo no e na e po so no bobo fo no e firi di ko ya ya be ka na na aba ko se e no ya ni ayaba ya o fa se batada apia e na baba be ka aba ko se afa na na ho ya na ya o fa se Agnes usu enso abeka anensem kakra e de akire ono se na na si ya ade ni chotro no eye precious usu apia ono se baba be sa na akira ko jan sabrane e wo djuma no mo enti no abra bobo fo no
Asakti amamre de emwa media semfonwa na ho plasienti eni minni boko afese wo bitu ansan de cha na srase enkade be chere ni fiance this chere kwado ni tv stefa pia eno na me pese me kan wo ye na ya santi kasem ma ye nananom ne ye ma me mpanifo na ti nana chi na kwadwanwi ama otosu nu abakose pa me apia che ni egina na wofo ankasa de manu onyini wa so nyina oko suku wo Methodist Prime ne me do suku ansana ore kwoto aso wo Brempe College afem ahankoni ebiosanso 1967 ehara na okonya abodi a ya friend o level ni a level afem ahankoni ebiosun bienu ni afem ahankoni ebiosun na 1974 onya akwenya kosia ade wo English abrochimanu ehara na okonya abodi BSc wa agudu etu omu o afem ahankoni ebiosunsu 1977 ansana ore problem amfiapon wo English abrochimanu akoye apply geophysics wo afem ahankoni ebiosun watch 1978 Philip Petroleum Corporation ewo broni komni ebibiman yinu English abrochimanu se onkwase fanwo ewo Ghana ni Ivory Coast ashia so afem ohankoni ebiosun watch 1978 osani so kemi kwa okomu fanwo efe tano south ne tano north my Ghana wakwa mayenya nyaya awodwa etufa go piwo omangane osane susna okaya awodwa e basu tufa go ma pele tumekono ansana orebeye ejuma amagana fanwo ejume kwa ye friend Ghana National Petroleum Corporation GNPC wo afem ohankoni ejowachi siase wo pen wo afem ohankoni ejowachi ko osane so kwotwa na duma so English abrochimanu se penny wo Atlantic Railroad Corporation Netalo oil na nedumede wo fa wo mu abwa ma omanu enye sika beye America sika beye opepepe $10 billion afeso wabwa ma edumanu munipa SPA Ghana ne Ivory Coast man so fa wo hono obedi adansema omagana tikuni mo afe mpimye nusu nana ditumepi wakana fanwo se GNPC abeje koba sese nana ye otitani wo Cosmos Energy wakana na osane so ye panchefo panyi wo Free Power Authority Wadananesi akonya suse esoyini wo odifo sunya etoso ebionu wo afem ohankoni ebiokronko 1999 otufo poku ware otosu yenu na oso afene musan chen na ukeni ni liga peche awo kamen mo from Dinde Kofi Georgina Efia Jane ya medama Nananom asonyu mai kwapomfo sawira sofo ne minuanom ene adofo a ene mote benkrato munyina maba asonyu na maba be shemani monyam fefefe medikai ada oboade twedu amponkwa me ase se na dai odi ache no ati nanim fefefe ede amae namada
yewura setu abebio utumfo asante hene ono ena ne tumi wapon kakra ede ahye mensa se ne nsase ne nipa ewa asionyu menhwe so ma no meda yewura ase gidie onya omimu me maame asionyu ehima ene asionyu mpanyimfo eyi me o ma me kwan ma me twe afran SCB bi kira no mfie aduonu num a etwamu ekroe yewura nso na fidida edi anim mesra otumfo Nyankopon ema no se eda no dura Nyankopon entina ni ma no na onkoso nchira no eni wiase manyina asembia chichiri ni entumi emfa baby yemtumi emfa baby emfa bo ha sika nsha ono nanim ena bibia ebetwa nyame nkoso enhira no on mano enkwatentene on mana hoden se ne da bia ye kan kin Solomon nyansa ode mano no onfa nkoso enom no no ni anim na nadaroma onfa santiman ene Ghana ensiye e wone ne penso meda minu apanyini echemfo akowia nana otumfo akomhene aoya asafo hene minu apanyino no enkene adwaboyi nyedo sonko a odome a kebia obetu de bofo se omra no metrem ne di dwuma no wia ode amane aba bebo no nene ono na tua tetia ne mpapo akese so ede aba ye kan na mi wire mfiri ye na na sante hima ono nso sabi me ba ye onya me muda ne pa bo ne nshira ene menya baby a me tie ewa asumdwe mu yi me da minu anum kontre efo ase kontre fekuo minu anum a ene motumi aba me da mo ase na akwabo ahene na mponsa kwa na atreda hene na nkawe kuma na atwuma gogo ne mo amuka ho nyina me da mu nyina ase na to ase yi ma were da ase ena minua na ataso ma so hene menene neja santase ye ntafo a ya tena ho afritete ono so tie wa ba be kame ehune nana sanse menene nyina na ti epom ha ono so enro obeya de fefe edi pia adwumadi a medie ene odani monyam aba betare kire nana manso nkwanta hene nso motuma ne mpupo a we animu ya na chi ono ena menene bofi pam ono nso de na nimonyam aba betare adwumadi eji fefe nana manje ahene empotamu ha asankofo adwuma omu ye no yasase so ono ena nananum ewo atwuma ngwabiaja south eyi no se omeda amanfo ene asankofo board no entem na onhwe adwuma no a omu ye no entiti won kakra bia o mbetiti a de beye mpuntudwuma meninu mienu na meminyina yen ewa manse west yenhwe na yentutu bibia ma wo mo na nampato mo hene medawase na na tetrem na na jeni so akata se kani ase hene ne isanse ebom na nanum nyina medamase na na kwapon mane bofo ebai meda nase nananum dwumadie
Amidi, Michelle, Enra, Nana trim, so by Obey the fair, at the Piame. As soon as you can also for so, Madame Union answer. Enra, any shade you made the now, baby, ye ayaresa okrom ha ababi a emanu ko awo a eji wo ma wo na eho echi intimidisi mani so se bepe edan foforo na mesiesiem na me de aboa esuonyun health center me na achina otoso miensa na kwabrensia esiye ntienra beko pa edwumadie no ho entoma ede hye Dr. Penyina owo Manson Kwanta ensa Dr. Bediakon ene wo ha manakwa aba ena yewie yenso measi quarters flat ewom edan ahodo self contained enan enso medical doctor no ho se esuonyu adwuma etrei yenje na omo mbeba se omba besum ahwe esuonyu ayarefo omunso omanya baby de omutre ato ene ewie ye nsuo nso ne atutu bi wa ha aboafo okro bi a Dr. Finn ofri atwede ha ya ono na University of Wisconsin ode baaye obi ebi nkran wasan bebie bi feyi ase waso masene amoma tutu nsuo okrom ha nansen umma beche hospital enema bebre abeche mo echirei ode doctors be free America no umma ababedi enche nansa ahwe ayarefo we importem ha bia no mu fiu na se omuhu yarekro na ese ebo echire koji a ehun kan nyina umbefa ne yasa mo yare nti edu ha yebebo ho dawro ama obia ate ama enkroto a ewo yemansini mu ha bi wo enkawe ene Manson Kwanta nipa no aba beboa medabui power for ase eho na panyi Ekufuado ede mato se ho ensem so ye nipa nson bi yenhwe ne ntutu bibia yewo nanem ewo ni dream board chairman woye MP o sunwane ebai ando papa obet ne tra ha na bibinti wasre kwai obaya oni owura bi efre no Paul Twimberma ono nso ye MP ewo doma ono nso baabi Arabi a friend Nana Tema ono ye chief deputy chief executive Petroleum Hub ono nso baabi any bui power authority emu mpanyimfo na anu bebre bai meda asankofo nso ase omu nyina bai nananum obia mentumi amonidi enye se de mo beye mi enimonyam ambehye mi mani anso meda bompata fo nso ase mensenom omode nipa dom ebai na bompata hinidrim ebeboai meda esuonyuman ase memrantie enkankan alaji ene apia ene akwasi agimai omubua krei omaya hudo bebre kwankudo bebre so omunkoso emwa BC guest house ukotia ebi edeka ababefa ekwesu so ombedum emfuturo amaye omunkoso mwa na so onwi ekro titi ekro dada school ba hantem atiti enipa atitire ebi akoye appeal court judges ebi ye members of the Council of State misano na post office wa say na telephone huma efri ha ekokumase ema obiti ha otumi ene na dishe oba bia kasa
tete no me nana si edan ewo bopa baako a ugina ho a uhunu gi efe kumase ema DC broni oba ese onyu ebegina ho me ofiri bekwa eba nananom ye bi e de eja mesramu ara munyina momwa me na me pen sui ese onyu dinkase ni dindada ekura efiri tete no momwa na me nchichiri ne fufuro ese onyu mpanyimfo minkonwasofo munyina mofutupa na aboa mfie aduonu numi minya amanewo otumfo ahemfie assemblyman ene ne unit committee for medamu nyina ase mebuta ye simani so pa ne se me nana achina panyi a osi Methodist primary ene achina kwabrensi omusi Methodist medla minya bi ekoye minya ntetie eko Prempeh college sebi omo anko school da ena omunya aniso ade hunu esi school a mi ko bie nana hima ko bie esi onyu fo bebre nana manso nkwanta no nyina ko bie mani so ade hunu ne se mi pensu yi mi ametumesu ade akwa abrochire akoto ade sua so ede abobra mesre na momwa aban panyimfo me nana obentachi a oye MP wa ha sei obai ne maame ye me nana achina panyini eba prekope mansin mu DC enso bai aban na msifo ahodo bebre ebai mesre mo na momwa me na me pensu yi yenya senior high school ewo esonyu ha momwa me nso na ya kwan abai engusu kota Every Yosu Junction enkochom antokrom enkosi anwan kwanta said ebeya obi free emfante obi free nkran obi fidanchira na oba abedi dwuma bi ewo sehwi ana ahafo no ni bibia ye o mikromu santasia obetimi afa anwan kwanta no abesi anto okrom no abesi onyu abetwam ahrewa akọ yoso enkwanta na ba bia okọ so okọ sehwi a okọ ahafo okọ kumasi nso a watumi afa nkawe ene to ase akọ nanom medamu nyina ase monkwaso emfa mofutupa ene mompa abo enta machi na nyankopon ma me honam mu ahoɔden ene sunsun mu ahoɔden na esuonyu mempagya esuonyu biem na emfa ne ntoma pemfra me do bibia oba ya ase esukufo enkramofo obia wase na daje ma minti omu atu kwan efiri nkran ya ba Mr. Tio Ahwere Petroleum Commission former Chief Executive Officer enemre Model Ghana oye o Managing Director o ha say menene na share adwuma si wo GMPC onso abeheme animonyam Rabi Eva Vanderpool menene na wo Cosmos Energy o director onso wa ha obia obaya mentimi amo nidi enyese de moye no ansomani medamasi pi na se ne mu anitie ne dwakese se nema bi wo ho a itumi eye wo refree enye po apaye enti bidamu nyina se baby obia free baaye yankopon enye ne tata na omfa obia enkoduru efie asomdwe medamu nyina se
eti nana achina kwajan a wotoso enum finhia aduonu enum no eba ewiya ne sabra na akasa awie die asemba ko a ne yenu bia wo kan ya eto makoma so de di kan pa any senior high school achemfo agiman asafo hene na wabechia na ye se be sori anu no wo se wo bom pae se obetumi esi secondary school ai esu enwunkuro no e wo se nke bi wom dadaada enti se nana aka ne saa de ne besere se nana no monta na chie na momfa wo sie mfa nyoyo na wo munya secondary school ni bi wa ha MP wa hedie yi se wate na sopam a wo mbeboa saa enso na ekwan de nana anka me kura nka me nte ase eze nka mkwaje akase afidie no efiri na no maame nka me ka hyem e ma de besi esi wo asuo nyina ha enye efrim resantly besi ne asuo nyina kwan enya asem keto a niema ekoso wo hono ene ade a galamse yinum nyina bi ekoso wo hono enti me gidi na mesere se aban momoden na nananom so mfa mo nensi fom na momwa na ade ba ko a demsa ama asuo nyumpuntuo ka chiri no eye ekwan no nti nana aka saade a ene ne odika yansa foka samfunyini yasu egina so na yasre aban no ene nananom se mu nyina mo nka mohomum na momwa na ekwan no enkoso yi yansa po kasamfunyini so yi yede mu si na ya ye ne kejebi ne yakọ ye boaboa ye ho saa medie sede oba ahema aka ye no no na ye nyina ye nimu enche na ni kunu ankasa ya asanteman ye ti okuru wi ene okrare ene obrabre mu maso otumfo oseitutu otoso nyinu wo afe apema ahankono ediokono enkono mu 1999 abra otumfo opoku ware ekọ ekura na obefa ni tuo no na onye mfinhia aduonu enum pepepe sede yewura kwajan edi ni die enti ye boa ye ho na ye de ewuram sanse bosom ya ye bewuram yi ede ekọ ne de asanteman kuruwani aniwa amamre ne amane ena broni beka se ye be display ne a kire e wa no medi ni abusuapani owusu aduoni ye mamu nyina mo ene hwa a woje ahene wa subscribe na share na fo adwenche fato ase fama Modeni ama ba park subeton ye no. Yesere mo. Janu etu no. Unfra sese mo fra ngura. Enura ko beye ngura ko ma yesu bebere. Uye ye na muja hobo ye. Ya menini pe bi na no pe ye sa ko fra no a. Be sese park ni so. Ya pa hu de ko betu ku bi no no ma wo si ha. Ene me aka ma baba ba bi obi atana ya wodi ni dwa. Na matwere mu nyina mudi misara na manka hwe ankyere mo no na wa wotena ba bi ton ade se ya ba ne be hu se ewu ngura ada su ho no mo a wo to ko na wo so ya o na de so da ya wo no ne si ya a wo ta ho da wo se se wo no ma so bi no wo no ma o no no ma se se na a cha na ma
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya